Umame mame eye wonana. Umame papa enso eye wonana. Umame nuya berma eye wofa. O papa yere eye umame. O papa yere ba eye unuya. O papa nuya ba eye uswa. O papa nuya berma eye o papa. Sanso ena o papa nuya ba eba berma eye o papa. O papa nuya ba eye uswa. Wei eye akanfoɔ amamre no bi. Wo amamre ene amane kwan so no sei ena yechichire yekuru no ewo akanman mu. Kaise o papa anase dia owo na eye wo se no oniwa no wofase anase ni nua etumi edi na de na de wom ni se wo akanfoɔ amamre mu no yagidi se yan wofa enso eye ye maame no ni nua na se onye oberma na se oyo ba na oye ye maame sana yegidi no ekire yen se yereko bronyini kasemu a nanka se me ni nua ba me ba ena me nua ba no ne ba omo ya nua nanso akanfo ye de no entisa me ba ena me nua ba no eba omo nya nua na emom me nua ba no se oyo ba me ba no ne soane no na se oye oberema nso a me ba no ne papa kumana no sama ye de hihye ewo akanman. Frimpon Mmranee bi kese eye manson. Frimpon Mmranee bi nso se eye ma nson. Na mede sansemfuei amienu nyina ebraw ene kwasie na ebrebi opanin bi transe a na efra no Frimpon na abakosem kyerese pani ewo mma pii a na mma no omoye maako nson na mofrey benya sika na abrabo no ekoso no omo papa no dare etoi mekyerese otwa na ni hwe oban anase ofuru anentoma ntentenso anase awutuo de brane koma oraka ni nyina ekyerese opanin Frimpon ewui na ne mama esensika ne ma no esensika na omo wonti no omo eye adaka a ebre mekyere sika adaka na omo de si omo papa no eno nti ye ka se Frimpon ne Mmranee no eye ma nson adaka bre kyese adaka ebre nti Frimpon Mmranee no ede adaka bre kyese adaka eye bre ebre. Opanin bi su kyerɛ me se opanin bi tena ase na efre no Frimpon na sa panin na opa manso yie kuru na ɔwɔ no na ne senti one kuru no fandodo na atwe amanso kosi se ebra oka baabi no esa na manso semti na nipa na ɔyɛ adaka ma kuru no panin no na wɔ amanso anunti ɔmantumi ankɔ de ɔyɛ adaka no nkyɛn ama wanyɛ adaka ama ɔmo atete no sɛ yɛ pebribi na yɛ de nneɛma agumu a na yɛbɔ dede ɛno nti ɔmo a kuroma no de bre enwono bede anase adaka eti se bre ena de opanin Frimpon etum ena kopɛ na kura bre ɛno nti ye kan se Frimpon ama so semti ye de adaka eye bre ene sie no ɛno nti Frimpon manso Frimpon ye manso fo no adaka eye bre ene de sie no nsem yenu nim se akanfo ye do so na atukotene nti no obia enya ne nkyeremu no so no nko de meka etwato yi ena opanin bi eka kyerɛ me na de edikan no de ekotie no ewo pramai ene baabi a mekase mpanimfo pa omo yakukudam ewo abebuom enchen
media no ogu akurufa ofre me prof amajo so me papa say o chia me amenyo se ya ade na kai se ene eye kwasi ada ahini me bosome no ne da etoso aduonu nsia wafe mpimienu achi aduonu no mu nyame adoma obesan atemenka bi nyame nka ho